Sammy Sawsha, Asanponhene, one or take a pakemua, what they asa, na or damn, Mamredi, or come money be home into a Maori few honomo, and any every year pan to Beshasa about Bono, Egun comb, nature ye de, Meko, and the Korkor, Edium, and a afi about Monoso, a trip, Nina, a ye any bread, a sansa, Nena, Precope, and a dafumia, and ye Asanpotua. Into me and Shannon see pa, or Heneba, Owusu Korkor, or None Asanponhene, one na say water a mamre edi ewokono.
Ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the program ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya